Medafo mame ema wakwaba enfa umbra emergency Ghana TV so ebre aso se de next story no eba bedan wo next story ne de nsema ewom no manu we entumi nka nti yen se mre no ye bekọ ne akwakotie ne ye ba ne akachi bia no me de aba bedan wo ema remfi so be like video no no wa share na fe nso wa subscribe e de ama me yen ko ne nkonko share video no embra krachi awaba manim akwaba eyeja ohote sai Yehowa dawroma good yada Yehowa se medide na nakrob ya wo ye fro sei efreme bra apia bachowan eja kodwa apia na akwasi hey coach and you fro coach simple I mean fro coach simple say former Odun so obeye bi o. Oh yeah. Na we can see kwese coaches bi ara kunya accident. Oh munku se omo kan na say say na ye kapa say no bi na so obedam no enke ye we bi ye de bi dia ombewu because we dia ye dam ni dia David and the enya accident ya you also share the car na ye na omo prade na so wo form na say Nyankopon age wo yeah coach otu one o squad senior sibia Nyankopon koso enkura mo wate coach ufri he na bai pacho mi free ebuakwa na bai ebuakwa pacho awiei ade asem na de waba manim ha coach jo awiei shawa asem asikirim eti fonti na krobia ene na bedwafo nyiranka mo medam CP amen awiei de mama ne nyina ne se ebe emfie mienu ene bosume mienu ana miensamuni ishia oba bi ene no eka aware asem nti ansana mne ne beka aware asem hyase ene no bom mpaya ushia oba no mihu ena onne hye mpai wa ne number nti na me frɛ no yedinkuta ho bom pe na be ka kyerɛ no sɛ kase minya metimi ne no abom mpaya fa aware ho o ka kyerɛ oba no ushia no we he kwan ho pa onye kwan ho asore dem pa ena onne ne hye mpai boase okay ena ade to nanim sɛ ye mompa ye mfa wale ho na nya mema ho kwan a yake ho abom se awarefo onini mienu okay na me mane ati ase sɛ me wo ba be ma a o mfie nwotwe nti ono so ma meti ase sɛ ono so wo ba ba yo a ono so wo mfie nsia nti kutahudie ni mu no na maboaboa me ho sɛ meware enu nti anche bebre fa sɛ bosumi mienu ene fa na yekɔ asɔre mpanyimfo anim ne ono na busuafo anim meso ma busuafo anim na Nyankopɔn ma kwan ma nhyehyɛ bai e ma ye ware ye uhyia no abosumi mienu ene fa ena me ye no ho ade 2.5 months ena aye ne ho ade sabre ne mpaibɔ na amobɔ ye no wanya anu yie sɛ Nyankopɔn so ono na ware na na nidikare ne bompaye no na mfa sɛ be dia wale sem tu nanim no na 2 months 2 weeks na mpaye ne de edika abɔ kakra na miji tum sɛ nyame sɛ me nware no okay enti ye shaware na muntu ase ma de sɛ ye bia no ye ne pepepe enti ye ware no mu no tutu niema bebre efa eduane ye ne fonyi ye twane ade ti mi shorti sika kakra ye de ya ware na nhyehyɛ no okay na me ma no ti ase na me frɛ no ne trans na me se aware no dia kodu no mse aye bebre na sika kakra aka ma short na mebusuafo nso so esika kakra bi wo me ho aye me na mesie bebe 2300 nti mintumi mfa mepe emfa nhim abrame nka hwe nkyere ofisa me no mienu ene tu anamo no so okay say yekope bank besia kra ebia ebeche anase interest beba beda ho nti sa na tie na se obusuafo sika wo ho de a yemfa nhim na nyame ya adom na ye wie dwumadi no a na se adofo mo a mo de beboa ye no ye de akohye ho ena oti ase ne sa odi abusua sika na ebe sha ware ye ni oi enti ye de shemu no Nyankopon adom ye ntoto ye ma bibia ye ka se sika no de ye pote pa eye
omo mutwa kamera no esika ene de aka bi no ye de ye kosra ye abusua we ho ye de ye sa ne mana ifiro enti nyankopon ma kwan ma aware ne hyehye ebem a ne ahyehye ni nyina wo fi ewie me wa no kam say chinchina fedia awale ne ahyehye na fedia on prejise ye nkosan yo court oba no o se de mo be ye ni wo fie no na makwa asore dem no onte no ase fedia ye nkosan yo court ana musan say ada ne ya hyehye nyina wie ne ase ye ade no fie na fe odi court sem ebem mikaya wankahwe ti na no ntokwam na obo eda ba akudin se eda na hye na chise mane mpene chinchina onkonkos yenkosa court ezo na mpese ye walinti mezu mi gituma yekosa court because ma bom tirim pose menya ma adwese mbesisi no ana se mbeye ade ba sa bia wo aware na na montu nim nti yekoye se de eye na nyankopon cha adom ma June 5th June enfie menu atwam ye 5th June ye ware 5th June 2022 yeah wale yeah 2 years okay enti ye ware wie ne kakra ye nya ye ni nyina ye bua no nyina wie na me de hye oba ne nsem se onje na de ese ye de be ye bia enye ena me discan ma no ti aba ware no so me ma ne ya we se e kanu a ma ya de ne ntentem nti mi nyes ka foforo me enko ha flat enti me one room na me wo no ena gisi e manage ena oso kesese ono oba me so me oba enti se ye manage one room no a enya ade a ebeboa na wono bebia ote no eye ne wo fafie oba no na ekasa eye ne wo fafie enti kebeya me enkoto na mse dabi minim de sabe matimi ye enti me na ma sede sa me high dynamic we dey ekotrem enti ye hu kwan ye befa so na wo fafie de me nko ana se enya abusuan fie na no fa ne yire ne ma ewa kontum na ono na tifie ho ehwe fie ho na no apartment no 2 rooms a wo yusu ba akopɛ enu nti se me nkotra ho de a na bia one room ne ho be kire de a ene me ne wo fa no enkananka one room na akada ho no onyusu no me han enka ho na se anya 2 rooms nti me tuma no mo no ne wo fa na ka ho asem ena mo ka amount on beje ena ekotu esika no 15th June ene ekotu esika ese wakwa akọhan ono ne wa na ne da hokwa no e bi aka ono wa na no no fa dia man no ho okay na eda no ne kurom ni se ye wale bi esika ni bi ena edi tuai ti mefa se ye menini mienu nyina ena ye tua da ne ena yetim ti o fa ne ba ne bai ye kwatra mu wie no ena me ka kire de se mato full plot ewo ho ewo putuja ma ware awie ma be wakọhan ne ofadan no onani mienu abetenam ena wuyi atum a kire oba ne se mato full plot okay ewo putuja enti hu pepesi nie ena me de pepesi ne share ne nsem o de share hwan nsem oba ne nsem se onkipu na ye hu kwa befa so a ye be kwa ye biribi ewo asase so se de da ache no ebeboa ye na ye nchiri manso so enya ba bi di wonti ato ena me de pepa na ma no ti menene ko asase ne so baako mpremienu nam se bia na wo hunu wo ye nti onsa me enko ene sa koy ti ekoye no na ni je nam ka chen sa asase no me pese enka ye nton na bebia ya bedi sese no ye mfa nkopa bi wo ento efri se ye project a e bi fra bu akwa ba besra ko aputu oja no se yesimu no nsia akra bebo be na onkro no ndu ansa na yadu tinka yenton na yemfa sika no enkope fofronto se de be ya ebeboa ye sa ebu akwa side ho no de ye sole ya na ye koso o ka kire oba no okay ba no asama no kan se me masase no edayiye tinka ye manage nam se edayiye o but ye project e bebre so obi nkan ye ho obehwa aman ya cement ne ne man ebe basa enti me kan no ogitum wa hye da ma memuaye ene ebe fi ye ba fie no ne nansa ene ofre me se one me won komo nam so mate one me transia asama obeka ne se sesia no opese one me mienu yetu susu
yenko be a joint account sabre na ma ware ama edi be say oh me fan say o de papers ne kire no papers ne de me de kire no de just 4 days mo ware no after 4 days and ama ni hu say wo plot and na de to na nim say yenton after so de ne course buy no okay and no be ka kire wo say ma yenye dey wonne me won komo tie trase no komo na wonne me woni nyina ne say wadwene ho hunu bibi say misisi no sabre no ma ware adi afia na Debi be ya busumi mienu mu asem ya na making mo ware ye no 2 months into our ye no sa mu asem na making and wo fra o say wadwene ho ahu say wo ye den misisi no enti asoa mema yentra sini nkomo bi nam se nkomo ne sen ya opese ye mienu nko bi joint account enu nti sikana eye me mabusua sikana ye wale wie na otema me de koto ho no onti ase eyo no nana meme na na esenka mimi tua abusua ni sika no awale nka esa meme bo ho ka enti se de abusua sika shema onti ase me nkofa sika na mara and am say mami asembe na okay sika bank ni ekobo obesia ye de akokoto awie eye mabusua sika ndi na nya access efa sika na bra interest anya dey ameda ho na ye de sika na kowie na be ka kira me say me san ko fa sika na mra na abazo kira me say osian me se ko fa sika na mra na afi nso sika no yetete ye de ka 1008 bi ameka se nko mba nkoto industrial machine emfa mpama de osi da bi and am so okay ni on fa mi nkoto machine edisi niema eno so ka se da bi na am so okay de pese ye mfa nye no onka no so okay me mfa 1000 enkoto ho enye minin mienu sika no mfa 800 enkodi dwa ene ye ne sa na ode kodi dwa e bai nti afi 1000 na ode ma am koto ho no me mfa nka de ya busua sika 2003 no emra fama ono oba nam ye mfa nko bi joint account and am say joint account ni ekobia nka ye o na nya sabre ene ebe bia enye sa sika e ba obusia de ye program no eno na me ko fa ba say ye mfa mi joint account na joint account no kra mpache wo ye bia ye de ye den ubusa oba mi pa chumbusa no okay o say ye bia opese ye ntu susu nso so na ye mfa nkoto asase na am say mami wakofa coach na coach na odi na ba awale mu sisi ano ubegu awale no sabra awade ni nyam abosumi num kura abosumi mienu mu asem na meken abosumi mienu awade emu asem na meken emu yire na ekasa sei me na meka kire wo ye sure pa to aso ana am say ye to susu no so de akoye den o say ye de ko to asase am say na asase full plot paper na me de amawi sabre na o papers na wode e woni ho and am say full plot paper na me de amawi na asase be biem na esese ye nkoto na de me ma to na de ye ankrofo pre so mbeje free nsem no de o me nkobo e no ho ban na ye nkoto foforo de amenti ase na emo me pese me kama ati ase se coach kuro no kire me na ye start mo no so mpaye se de be ya ye be yina free ya wale na na montu nim na nyesa ene awale na hyase a egu no e na wa mana hyase no abosumi mienu to aso ka bai asemba badabi wanjire coach kuro ono so ade kan no anti ase nti na ye Tuesday nti ade chi Wednesday no me kwa asole mpaibo mi disu na koye nti me ban me fa bank ekoyi sika no in fact sika no na me de kwato onzo 100 cedis bro 23 million no de ma am sem vango tuane so tina me be ka kire no tina ma sika na kwa 24 di mani ya we say 1000 ne be kwa 100 ne be kwa ka ye 1000 na e yam ni mienu dia ne ho na afi ye de ayede ye de be nti anu mu no ana am sika no me kwa ko ya baba me busa na sem bi say ye wale ye busa na sem bi say o de ka wo ba bia onka na ye nkotua se de be ye ka enna ye nim wa ware na montuo na ye tunim ibusa ne mpremiensa oba ne so ne ka wo ba bia opamne wofa baniema ma ne ma no 1000 cedis a ebom ogis kan wi obeka cham so o de ka 2000 e wo ba bi nti wo tria
na am say what iwi embusa mpremiensa wo se wo ne ka wo ba bia nti eden na ye nyina ya start ablabo na sika bedi unsam no e bia wadwene mu nim se me be kan wasema na bebusa nti wo kan so wo de ka 2000 wo ba bintu di kutua mate ama wo de se sika ko ebesi na mamusa no wasem bi enti me kwa na mkoyi ye 2004 no any ye 1000 na aka no nti wo kaka bo ma na 3400 di na ne half ebe 1700 ti mi ko bank ekoyi 1700 na akọ papa bi ayi nso me mane no so on tanka 10 cedi mreme na oyere me age na nka sika 10 cedi abusumi mienu awade me ka kirew na ukuru am ato anka 10 cedi one ne ba ne me ban nyina so ne di anka no oyere me mampa me de 10 cedi ne ka sika no mane 1710 cedi ka ho e de sika ne hye ne nsem ana oji sika no this waje ne chefa nti meme ka kire ne say onfanto o meme pe memzo me chefa na beka ho na yakobie account no ti ade che no na o ka kire me say wayem fom so nti me mfa nche na so mini problem say sika na emnu mi enu dia na mpo ni yabo obusia na edi akotua na so nti ase bi sisu ndim ko from 90 die ma ne wo ho na kire me de media ne beka ho a na yakobie account no na mbusa sa na o ka dia na te sa na mato de paper man ompe nti ne na de ne beye wa no koyi paper do de bre mi okoyi wa sa paper no e de bre mi na me da na se na me je ma ade good nti me je ma ade wie ni mu no na se eguso abrabonim kakran nti oha no sa fra me se me fan se sa bre ni mu no o fra me se wa fa furu na me de nya me ase nti afura ni fa ni mu na no ni ma me nua bi pai e mo ka chem so ni nanya problem o ne kokonto ko bi na ka chem onyai wantie because enams ma ko tra no fa fie nti ebuo me be ma sam ne de out ti me ka sem bia wontie nti wantie kokonto ko no ba ya na dwena na afura ni seye ti mi di nanim de ne ba kwa da so hospital ye bibia wie no kankin kiti bi ni case kabi na mtue kanga na ezi etuan 8 million menya ntua because na medwuma say na no achi no woda me kama mka chance okokonto kwa no me ka kire no wantie ntie besi na seska no mentua ti atitimu na oka kire say Mr. Pia me no wonkomo na tanase nam so dia okaka me no wonkomo a na me yamashimi na bombo beto kom no wonkomo bi na de hawaba osia enye bia obie na no ne wonkomo ne yankomo be ya opa me cho mem opese memia nhihye na wo yere no memia nhihye na wo aware na ya ware nim aware asabre nya afimpo me ka kire yenye dai ya nhihye na and am say na wa sama okay sabe sese ho oba ma ye ho ade na unim sa me yere ya ba akope na woni me nhihye na no ya nhihye ne sesen the same time wa fa furu mafuru na say also pese wo fa furu because unyini wo 40 small 42 small 41 and I'm so okay pen ne pepe ni eje hihye wo na no na fabra na mizumini so edemano enti eba sare ha me ma me bo ne bra ogina ne wo fa na oja wale na nem na mane sa bra wo hihye me de pepe ma no anfa na no hihye ni bi ama enti ubo abusuya na mane no okay ena ne bra be frɛ me ne oba ni nyina no ye ko hye ne wo fa dem na bra ne pa me chose ensese sa se me kura anka epie firi oba nanum nti o mo pachew efiri wo kono ena ma minya access nya ne wo fa de number say ne bra ne say se wo fa no ene gina wale mti bibia ni ama me ma abusuya ne nti me ma ne wo fa ne ati ne fie no enti asem no ena ema minya access ne wo fa ne kasai nti ha no bebre no me bo fa na mane ha no bebre no me bo fa na mane enhihye na nti anumo no me ba woni nchen ono so e ba e ka ho a oni nkwala no ne ko e ba da bia e ko e ba da bia enti bebi ko school no etua a day mfa say 10 cedis nti week na me ba no e de enu 10 cedis na okabo ma na week e na 9 cedis
nti na week 45 cedis nti me hu say ono ne ban me ba nti asase me force say me tua ne de ti every week na me man 100 cedis for nkwala no school ekodru ba bia ma embanze atwa abosome nan free school nim dakro if kwasiada na mka tro say na dia miniska ska ka mu nyina me de ma na ode ye aduane e ka best 30 cedis na wa because na obanche ne bibia ofie nti anopa tututu na wo ba me nchen e wo dem nam so eno american ka tro say miniska o ndi mpa tro say sika nti na wo ba de a ena de mi nya bi nti manage de e wo na nkwala no bango school ena wo san na chi e kakra no san ba e oba ya asmo be kan say me ka mo ato ho asese efri na ekrosa woni sika hu se wo ban on ko school ofia Oteg 102.9 FM na kan me tua wo ba school fees for good months ne papa de ba ma oje show me hu pa ba me nka hwe because akran every weekend bia ne papa be fado o ba sika kan na se da krope me nya sika ma me nkran ko school kan say da minister me bank school ofia ho dia mate ti firo na me na wo sika dia ono nso ba na obi na me tua for 4 months ni nyina me nam tua enso edu ba bi no be ka tam say sika no no de bobu ananye na nam di tua nam say me ba de 45 cedis na me ma 100 cedis e dey na chese oba de nka ho ni papa de bo fine okay now o de fan say media no kura no bango tua o de papa de ne kutua na de na enam so ana me de ka ho ma ho 55 cedis no na de so endi mi hu say esisie aboba ni tirim because of coach kura okofa no tie ma me so me start say me so me hwe manamontu ene ma setena e wo ne nsam yie enti yetitim titim efena me hu ni say ade kakra bi si a o se wona oba no mu be firifia ha metum se banche oba no wona oba metum se banche ti ya na ja arobaba eba na makama no atum euma na mabọ fa na mane anobaba eba na makama no usro so obetu anu ne asem no obetumi efri say makotra na ofafie anu nti owotumi ewo sebe meso nti me man painfo ti e ma asole painfo bi kura me di dwato akoma one ne yere say omon trans ntu yefo na ne ma bi bata koye no angosi hwe enaja menina musa mekuchina naja obi frɛ me am ko penti ni dan nam de aba nti mi start say me so me toto niema kakran ti egugu mu no osan fa afro foforo nti afro ni fa mu no boso me ba ko mienu mu no emeniska continental kakra na adwuma na ase nti me frɛ no nam ka chan say opamade nti ya manage continental de 50 cd ni 100 cd no o manage ye na me so me mo asika no nto na ye dan wo a e ka bibire wa chiri ontie mi nti da bia na continental na ta da bia ye ko kasa hon mi nya bia am de ama no e ka say ono azu de ni sika e ye den e ko obi enti nkakran edru baabi saa bere nyina ye bra wa fa afuro mu asem na meken ema ne wo fa no ne yere bai ti ofa ne yere no e bai no so ofa ne yere no di be bosome no ofa ne di be bosome ensa omusi ya ware ye so nkonwam pre 9 ta no fa free e ka ne ho a mitu e ma ni duru baabi aduane kro de ama madi a o ma me napkin paper mensa o ka jam say me men is come from napkin na o ma napkin paper mensa intiminim sa agora nam dem za pa na tale e ya sam foforo eduru baabi me yiri we hye nika no ne mada me pike picture de kire wo fa ma wo fa hu angosifi o hye nika wa ko na utwa ye me ntwa na o ye dey o de no na wo fa ye de picture me tell me twa picture e na ade ko kire wo fa so o de wo fa se na ya de o ye ni o hye nika do o sha aroi papa be da woro o ma no kwa se wura be da woro nika tenten a sini kotodwe ana tietia de tietia etra ne kotodwe ahoma bom osan ba ahoma no ahoma bom andi ne sane be ya andi ne sane be ya ti e hawo ni amane no de me na mu bia na nso na me bomodin se
me solve sa na because me pese mabọ ka wale animanimu we ya na wale no ebegu obi a woni mbe kan se de opɛ e ka sa me kura me ni suban enso nti sa because me misi anon busum ye na atwumi no me ne na nada me ne no wale kwasi ada no kura de ebe che no me ne na nada me ne na na me so ni nsam ye bɔ mpa ye be 4 times kwasi sa de che wo ware no no nyame otesoro ye da is a 2.5 months no wan fa ho aka ne dabi ena da na wo ware no no kwasi ada na de ebe che juada no so manko OTEG 102.9 FM. me ne bompa ma de che Israel nyame otesoro ye me dance ni ubuso no anzo be kan kuro na o mo bompa ye de ate ho ana o bompa ye said de tie ne say on say mutu awale ana mo sa awale wi a se nema boni bia be koso asa na adwunu moment ne de bibi o pese o ye boni bia ni se sa bread nkwa de mo be din hia mu nti tumi bi o pese o be han bia betu amiti ye mfa nye mpaibo sa na mo de ye mpaibo okay enti se sa nyoma we nyina kokoso tumi hye nikada watumi apeke de akere ofa ni nyina no ofa aka ama sesei ayeya na ayeya ade enti na awa ha se nyeye nso ade enti na awa ha enyeye ekosi se eduru baabi ena menwintwa bebrenwu na yenka de enti ame wa ha no oka kire me eye February 11th say ontime ne me ba no ntra fie na ba no ma no wo ba no me ba na ye ono na ba ne ma no okay ontumi ne ntena me mpa ne ma me mfa no ma no se me ba no koma ne ma me dia me mpa bebi mfa akora ne mfa no ne de no de akoma ne papa chiba nwadua ne mani di mani juo dwale da enti mi delay ya bo fada mane e delay ya sanka be ya me kan wasem da bia se me yira adwene be ba so no be sesan firi ho na akwala na nya na so mdwa tra me kan oyinani me kan oyinani ehwe ya ko ho nkran ne me sister kodi ho edwuma na esem de akwala ne ko nkran but sika me de ko moment na esem de ko nkran na me se nya 2500 fa akwala ni school ne ma na ode ko school na starting enti me ko me ma me bi ho March 10th March ekwena na 9th March enti mpaabo mu no me bade ko ye na mka chen se omo mpa ya ansa ne na na hye nkomudi ase kra no bompa ye na ma me akra de o yinhira de ho aba na so me bawo ti nkomudi de ma na me ka se sisi akra me wo ha me yire pam na frifi na me nya bebi am de ne ko ka se de nko mo ma me so adwuma okono otumi ko ebia ana ewia 12 ba na do 10 ebi otumi ko night akwala ba ma nzo a sabre o 10 years ko 11 years obesai ono kwa ye jan life mana nti aye ma de so a ti wana ma me hu me mo ba waje akwala na sisi am no kasai o ma me ni fi ti oje no obisa no na akwala nso obeba winim say ye ko fie no ade chis kwasiara no me bai di mirika dia ho pepere bobo anene ma no because opeso free fi ho efri sa ma me we me di ni ja no pe bi sa me ba asema be ya ade Saturday ma mi ja akwala no ho ma akwala no yira akodi ba bi hu no na 11 ye ba fie kwasiada no me koka ho aso ma mi se me mane ntia me ba no ntimi me ye jimifo nti ntimi ne me ba ne ntena fie o yiri tumi se o se wo se me ye jimifo we kra de di kan e kire de bebere o jimi ne kwasia minim nyanzan bebere ho enaja metene wo fafie ntie se me kama no tum kakra nkosi se ode pama akra nti akra ni frifio 11th March na Monday anopa the 10th March no me friend ne ba no ketwa no friend me ba nam so e bo ne banidi nam se o ma me se me ba frifia ha na oko timisi ni niema misi akra niema oko no wo de me mpre ma frifia na frifia kira obetra ha da bia kosi se bia me amu me free na bisa akransi yo da ma teme da ase na me hwa asa me yire betwe na adwuna san wadwuna adwuna san ma ogira so ma e pama akranti juada na pa 11 fo no me ba no
efa ne bag oko school no mabo ne ma no nada nti na onsa ma fie obi nti ho na okogina ma me nanim ka chense ma me da ase me ba ha na ade me ko na ade me ba uto aduane ma me di nyame nhirawo na mba ne fa ne bag se na chi me ti ni super na pu okwe ti ne ma ko kire nana no nti opon no ko na me pe taxi bi na me sisa akra ne magum ti sa ble no me yiri ofie no fa ne bag se na chi no obuzam se me pa chewo akra ne pon a obeba me ho ana na na akra ne gina wani ma woda wase no na de ho na na ofise woda wase sa wo se wo mpe no ofie ha 1 month ne akire ni maka wanti enti akra ne ni fie bim okọ enti emfa ne hwe na ne de akra na akofa enema ne mu ya bobo nyina no agekere okofa dai ena odekoye okoye no abusuani nyina obi antimi amfra me amusam se de na asi wo na oyire ntem ti a ebesi ne akwala ni na chibiem ti akwala ni free fio no me fan say for 3 days ena me yire won we ye wo ne ne ba me ne ba ankasa owo ti oba wono so na na ofa na banti na ofa na ofio owo fi ena mkope obi private car se omra na omfa ne nkokwa da so mame ti mame fo bi wo ye neighbor wana mko frefre wo mu ena mbebo age na wo kama twa akwala no funuma miya me ko hwesie e kira de no epe ka ma ode ko ena de oda so wu ye nyina me na me siye e hatae ena me den ko hospital mi ofie ho kasa ni nyam so na aho kire nti na makoye obi adwuma enya sika ebom 2200 ena me ti 200 na me tua me workers ne ka wi nti me ti 200 ena me di 2000 ne ma na me di kan so ama 500 dada se fatoto awo no ho ne ma bi nti me di 2000 e dai e ka ho ma because na me say me ma jo say me ko ba bi akoye afu nti bi e bedu so obewo na me ni ho ti gi 2000 to ti na no mbusa na o se an 2000 na me de ma no odi bi koye antenenta wa na me se sanye no na me diska na ma safai nti akasai no so ko hospital ne ba ne awo no wu fi nti ka ne yeketu abi ni nyina aka 1005 I'm okay sa aka 1005 dia sisi am no ugina dem ya make say no me ni di na me so minim so ko hospital ho no wo bebe fi na nka nyina atra but ko hospital ho no ofa fun frɛ me say misapia untumi nhwɛ me onti me kom ma me fie na am na so ba kom ma me fie sanka ne me dwen ho ansa na one ne ma me nyina ba ye na me hia om na ekɔ fie kɔ fa ne nema ye nyina so wabu akwampate mu a na ɔkɔ di me frɛ ne hia dem say sika odi kwe no manage ni ye na me ne sisi am gina de ho de me ni di me de ndwan ka say 20 city kra kɔtɔ aduane di na puo ɔkɔ coach ma ye nhwe ni say se wo da so te oba ne wo fa fie ana watu o ma pam me sa akokɔ ya pamo me branzo ya pamo rent na utua ne mpa anso ma me kan kira rent ne yetua no 15th June na dan na djuma om ne mu awa na ni pantim na ne ma na gum enti mi yiyi mu wieye no na July mu na papa nse yempa obi nto 1000 fasie nti adwuma no so anya kase sa no opɛ Tyler obre ti obi na me fra no from nkawe na ohu mmɔbɔ no ɔbɛyɛ ma me to ye wie na me penti mu wie no na ye wura August ma yesi September di nan ko mbe pepa mam kra nan ke sa bre na ye kodan ni mu no na so me ye pepa kanso ofa hu se ke mpo nse se na asen go gi misika ba me anam se me ntena fi ofri enti one meti atetere ye enti wa ma anya pepa ma me ti me yire wo ye wie ye na o so ma fi ho no ko no am flame be 2-3 days ana o sente me message say akwala no na watch odin ko hospital no eso ono oba no ya lebi nti omobo akwala ne pane nyesa gi so benya bi ka no nyina akosi am say na 100 cedis wa mama ne o wie because of say scan one hunti uye wie eche na abefa phone message enye se medidi na mo aduane ni wa na me de etim baby ni nyina ho ka obu ato enti me o ma na ye kwa so mbe mvo ho wo se wo nwale ye kwa o se me wale ye ba fie na me be ka se ye nkofie a o se me mpɛw ko si say 14th June o frɛ me say
edane ha ne ka no aso enti ya kira 15 June na editu adane ka enti ofa my 1 month enti ending of June, July free fie ho wa free ho me free ho onti fie ho bi nti fie ho meba afei mame mbusa we wa free fie ho de a oba na tonanum aka kire wo se Mejao sei awade ne wo ho ana awade ne wagu me pacha wo se me mobo ame ho no de me nsa na ebre me na me mfirifie ho ena mobo am yo mfa nsa ne mra o se me de me mfirifie ho de nsa na beba me firifie ho ma boso me atwam mfa nsa ne mra twintwan mfa nsa ne mra twintwan me wo na asole mpan fo fra me se oba na sa de ma ba home and family. First one, I call home and family. Now, Busiana Jim said, I'm then calling Yamia. Me consult for us a soften to yefo. And a soft year ready so to you for none of our hand to a flower of a car. Now, Busiani or Ban say. So, about primo offer to your software to your for this, I remember Busiana account using Gunya. And a man who offered the jay and a soft say, Bessin Gunya, a babble so, no demand solely our real committee. And your woman Jim said, I'm then calling Yamia. And I could carry an angusiaga and a trincha or trincha. Enti, me yali ni mu, nanza mi yali a mi be free fiono. Na me namfo fo be fa me, ne ka, ne me yali ni nyana dem ko baby amakotam. Enti numu no, oden sano aba. Confirm my, no me house si enti amo ami, ya me nsano. So onware biewa. Confirm nsama me. Enti se wo watu afri fie ho July ni mu. Me pacho wan. Abesi sabre. Sabre. No oba no untuo no wo fie ho ana no oni fie ho ogbeyi wono ne ne nyina agya me ne ma me ba wale na ekura me ne fie ho se me mfiri ho enti me firi ho ma no se no akoteki in charge ho no ko wo free fie ho no ai emo no kote ono aba ho me pacho wan inse we si na dwen se on pemi biem enti won fa me nsamre me mo ko sensa wo court no me pacho wan ti court de wo ho court de ho on fa certificate no emienkwa a oso me omoma ye ba ko mienu na se ye de ko na ye miumihu ni nyina na mnim se ono se ba ko pede ono di court nso on family so on fanko ti no de ye free ha no so ho asem ho a ye be kam court nso ohia ade no so on fanko me nsan so on fama omienko fie aso be iwa ka se omienko fie me yire me de ka ko nso so ne me ni awale fanzan blan fama ye ngo fie se me yire a wo se da enti mi hu de me nyanti na me de adwan beto amono se mi hia me nsa no because aware no no anim se enye ye biem because se busuani nyina na me yaka na busuan me na me ka kirew wo ye de denti na busuan nyina na wa yaka eye de wakoka kirew mo because obie nanum ka kirem ton se me ka kirem se onto ne boni entra na busuan me ka ho ma be ka ho o ka kirem se me nka na busuan ho na me ono na busuan anim no me ya tente huo wa busuan anim se minima o ka kire me asem we me ma ofate obi anganwe ti buo pa de ni bi coach ohunu no se wakom ohunu oba na ye mpaye na o sha ase ne boboy e na aka kire nso o me mo aware ho mpaye sa aware ho mpaye no nyankopon de anu yie bae na akọware no me ma dwene mu ne de mu hu se menya anu yie na anu yie no ye positive se nyankopon se ware na sa na madwene mu ni hu sa na wadwene mu na de no o bom mpaye a kire me mem ka hwe nkyerɛw me nan bibia di nkyerɛw adenti na wa wo de wadwene bu ede ma nana krobia se de nana krobia ye de hu de ene de me ka ho asem no wate ase adenti na wo de wadwene bu ama nyankopon de tie ne se nyankopon sebe ode na asem fa nipa so ene ya da yesum mu ena ode ka bibi kire yen ene ye mpa ebum na me de me so ho da ye na me hu se me ne wale a ebebo aminti na ma mi tu sa na mo okay enti sesi a pe de wo ka ne de asie yi nyankopon adi uhwamo ana nyankopon atwa ndo de me ka ne se bia na me na manya wo twen a manya me asem se bia menya wo twen menya me asem ne nante ya kakra ke bia
menya ne foforo okay ena wie wo bi tie wo oya abrante te se wa wahia oba ebia abusumi mienu mu ani ana enuru ahibia waye na dwen se ntentem no a me kwa akoye ne ho ade pe wo your experience ubetu se nipa kro ne fo se wonkoye afutu amde be man se onya hweyi papa nene no mekasa abontene kura so mje ho cha solid dem because ipa de wa abontene bebre tra hu se nkoyi a no wadwan be tra so dem wa be yesoro abofo angel obe fa haw enti to bo ase na ye ohwehwe mu yie se de be ya obetu na mbom wa ohwe ho na ohwe na se obosu mienu no ebebo wa de a ewo wa ho asamo saadie we ya ye friend awade yi da bia meka sanka baako ene ware ya nke beka so duebo enye owure ya asemi hu nti na meka sei enye owure ya asemi hu nti na meka sei sanka na kro bia nkoa ne ware ya ngejetaba aposo kofi twumasi fastest mind ombeka za adada uduebo dodo da bia wo sori a compre na me yira yim sei ha enka sa ba ye wono nkoa so ne ware a ke beka sa ba ye uduebo da bia mi kuna yim sei onua enti na enye nipa baako na wade no barade baako a mi hunu generally wo Ghana awade mu nkanka how no ebi hyehyɛ mema ne ho but mema no suro se wo be voice odmo how out mema mi boy choboy mo nyame su ye mema choboy monso sore waka na monso kamo how sesei emanu bi ama sesei mema no bi abeye asasa bronsam ewo manka ye anim free say ena bema na ye bi sei enu aye bi sei entimeji 8 billion wo hu 8 billion da ha wano na wo de ka 8 billion ne kura hwese ne epopo enti mema no bi akwakoye sasa bronsam wo emanu bi anim ena emema ne nso ye frɛ wonom wo saa kwan ne so a eyeye ne ansa njirofo eni aye na onya botra nkyere na semu enti no ode abufu hyew bi no ode akeka sebe ensemo a eyensem hunu no ode agu waves ne so enti e basa we die be ma na enye enso kwabrane ebia ka unya botra kyere mu a nka wo de dodo Mrs. say mema operation men must talk ya wada mon kai me na me lanche ewe afidie so operation men must talk marriage men must talk we must talk esese ya kasa nyani pa ba ko na wade eye nipa mienu o ma me nka ho o papa nka ho ba mama yenhwa wade mu nsem kwane e fa so epie hwanom na taade kododo se kwa the moment abusua bebam me ma me no me ensene oba wo damachi ana wo bedamachi da jataba ni ma me no no nsene oba obeware no da kana uta aka sa asem we afidie so enti se oka me ho asem de kire me maame a abna minta obefra me nana owo me da me ye ne papa sei ni nanso afutuo nom ne ade na ode aka ho eye me maame odo wa maame ne wo ho esonte enkoi o kwa akoka kire won so maame ono nso nnome nsene oba maame ono nso do ne ba enti de eye oba tan bia ya eye de ne be ka kire no
ogidi enti sa wo ka brosem dia fa wukunu ho dia kire wo maame a ukunu o maame hunu ne se oye tamfo oba obetumi de ukunu mfo nso ache no obetumi o maame de beche ukunu enti se otie owure ya o se o ka kire oba ne se me nso meke wabusuan wo se hwe wo ye te sa tentenhuo wo mabusuan anim no dia me pa kire no you can forgive your husband odom wholeheartedly free wakuma mu nyina de ache no one ne te motunsa kura gu so mada no mo ye mo hu bi ma mo amani je wakai havoka wakose wabusuam ensem a wakokeka wo ho eho no ye de beche bema no ensem no a ukobie wa no keka ye no se ye bufu ewa awade mu a eye amoma enwunu to ye bufu so ma ye mfiti preko pe nkotwe third person ebusua emfa ma havoc eni bisi owura ya semi sesei o se edani okohan ye wa baaya ne wo fafie ebeka ge no dan ne ho ma ni benya edan no mienu sesei ge no etui ono wa ma ne bre amo no nso atu be ma etu free mu no oba na sansesa de ne yoma ba na je so onye na dwen so ne no betena bio o se awade anu agu faminsa breme wagya me da ase court okrata no fa court so ohia ni enkotwetwam na obia ne ho adane asem na konongo kaya eze konongo kaya fo ni nyina akra wonu mu agyae wa wonsoa twa honso mu obi meso a adane asem entimi hia mensa 1 fa krata court ni entwetwam eno ye ohurei nasem okay nana mu akuo jampa osi akrakra bia na yema woda roma weshemi wate yo nana mu akuo jampa ya ene ye wa woda misire nyankopon ni nhira ene na hoden ene ne nkwa husan ede mawo nyankopon tonkoso anu nhira ate na untutu wanamo ensunsie Hassan Sas Sorogo ene osi akra ya akra bia sante eya asemu wasem no awoka no ni nyina ewom na oba one mema different awo we nso ye tip na medema ya mema nhwe yie ewo saa ma ne ho ebi nso ye o ebi nso ye na eyetire ebi nso ye kwasi blessing wasi we hwe one night ahuduo nyina chi all night after just 2 months our dear na problems are started ba adey okay owura eye dona na wo uhunu ne se ono oba no ana oba no na na eno dabi me dono se me no no anka me prem ho nko pesika se de obi empu mabusuafo sika mpu ka me fa nkohye mu emfa wala se ye ya ye ka se oba na ba ye ne na tena se abusua ye involve no ate ase se me nso me do me kunu me ne me kunu betena coach obi som say de tia ne say se si anangasa no penifu asabe mo se onti menne me bantra ne ochina ka ho me ba no so mitumi nto no ntwene mfa wale enti best thing say odinsa na beba simple no nkobo ne bra ne mfa asomdwe eni ka bo me pacho se si amene o ka say ono ademi company fu anim ko bo me kwadu be 2 months in 3 months na me nya sika nkoma no na wo pame na me pa ba bidim tu ato sa ma company fu anim se me nhwa akora no e wa so limpen fu anim na me busuafo te no abusua na wale o ndi se be ma no wa kire ne kura na o we na ye wona se o fle ye ka bibi kire ye e wo buo kwa so na se ye ne ye be pesika ba o se ye ne be kaso na dia company fu anim and the boss am abusu anzo de asana ko social welfare court ama court akotrase e rule say every month me man 5 million no enjichemu ewom ni say ono oba na akra no no tini de 2.3 and akra de 2.7 e kabo 5 million enti
nti so de won sakra ba kire se wagyawo sa nti sa no betumi aye minus afrim yetumi titi bi free se akwala ni num na aban mlem na wo mu se mfie mienu na akwala twanofo nti se akwala ni twanofo wi a ono ni sika no ese mi gya etua ho ne be ye minus sa akwala ni num ni biem ba se ni de ono mo no nti mekoso atua akosi akwala no be twanofo nti no achi no atua sika no ma mebusu anzo abo am se me no ka se August no yakọ 15th do am ka se e ma no 2.5 me de ama no enu achi no September October November yakotua to ho September October November abusuana boa akotua 15 million ato se nim guase o de gu me nation enti hu receipt wa ha sa me ka kire wo esa watua akura atua bosom ye nso ye kura de aka December pe na ye tua ni nyina awie full payment mpancho those of you on Facebook those of you on Facebook no enie 1,500 Ghana cedi full payment of September, October and November maintenance fee. Maintenance, child maintenance. Child maintenance. Sani ekano, child maintenance. Well, okay. Yana mibusa ansana mebe kone se bibi ankoka papa enye grede. Wo oyere. Die na na ode ye na no ono nso ma na yesi. Now yendai de tiane se sawale de ya ware ne de ya enfom so nkinkete bebem but se meme na otino bibi enkoyi a mitimi ponche o se we enkoyi nti se ne ye beba ebekoyi but se bibi haw bibi bia ha me wo ho na nka mi hu de meka waka che so waye de bibi da meme ba ne de no ho aha wo ho na mebusa wo waka kire wo se wo de pa na wo de aye ni ntia wakọ akọwo wa be fa de neoma kọ o se wunsu utu ye de a odun so asasesa neoma aba de na wo de ye oba no de na fam de bia ono ananim ha kro because no ka bibi se ho se me adwuma no sika mu no nye da bia na benya adwuma ni bi enti se sika ne ba me nsema de sese adi ye no me de ye free ho se de be ya e bia aduane fam kra se ya emo anwa ne ade a ese mtogu ho ko se adwuma ne mai na aduane wo fi a asomdwe be fi enti me ya sa ne me ni nyina na minim pese o ko ware no so ma ne tiase ma ohunu wadwuma a wo ye me patcho wan enti no ope enti no ogitum sa pepe enti die enti no oba ne sese wo so ontumi nware obi me kra minim because ono na adwuma sei opamade enso me pese ebia asetrem ha bi betumi abenti mama ne sika me won namfo omo pamade eton wo edum ti ba ko ene me kasa se me ma oba ne sika se de onima de pam no na on pam materials ni bi na omo nton ma no enti me bisa anse se no so okay all starting from me per 1,000 cedis e ma no ne mo de so me per 1,000 ama sika nam de man kwa no na ne wo fa jiro nam de sika share oba ne nsem seje because me meduma ho kire betimi abanti sa wo yes eduma e bi kro yin bibia wo betimi di bia dai aboa wo ho me de 1,000 ne ma no because je brand number de ma no e ma ne ka chance o specific material o de pam enti frɛ no no ne won ko Dubai ho no mon ko to materials no from day one nanga sa minim de ha on mume enye enfa bo ma mintin wan tie dem kan no no akọ krom ko to material no oba ya no me ka chance o pama frɛ no me ha na fa bi ko kira no because area na mu na mo na de wo be pam no on hu se eno na specific one na o mo pe ananya no papa wantie ogiskan ko to material pe opam ne de ope ode ko na ade omtu ba ko 85 cedis na ko so omtu beton 40 cedis ebesi ne sika no me de ma no abro an ya minim de akosi enti onnim de waye enti oba ne so woja wa de ma potia se sika se mu ana ho kire mu a aho kire timbe so enti mi hye da nim na nya se bia ade no mitirim ya de to sense ade no ofie na hu nya se me ya menye waka kire o se wuntumi nhwe na ana o ka kire me se mintimi nhwe no ne de minim waka kire oda on kan kire me de tene se de me ka se me ton ne ma bibia akofie no enti se bia obeye aduana 50 cedi menya na me de ama na o de support
ana bi wa aduane no wano akra na e wo fridge m ono okọ ne ma me oba odidi no abeda enti sa aduane wa fridge ma me ma adwene nkyerɛ me sɛ okọ aduane wa fridge m de esesa me sama niska because oye adwuma ana nu achi ne ma sama niska sɛ de be a obɛboa no na ebi akoma enti bia no ne sa no ɔma enye ni timu de sɛ bia da bia minyi sika no enhye ne nsɛm no ti bia hɔ na be manage na so bia me hwɛ ne dia ɛna egi sɛ ɔno ane oba no no mu na na ɔse ɔne me ba ne na mo a ɔka asɛm a wontie ɔse rada ɔse akora na so yɛ den na times ebi ɔka asɛm wontie ebi ɔnzo a otie ba ɔba fie na ɔka me ba na asɛm a wontie because ɔba fie ohun sɛ ne papa hɔ edu ba bia mokɔ ba bia complain na ade ba no me frɛ no kasa kyerɛ no da bi wa de sɛ mpanish na kakra na panish da kora obɛka asɛm kyerɛ no ɛna me panish no me mpanish sɛ de ebe obepra enti me yɛ nyina na wo kagum na mka kyɛn sɛ nyɛ de wo kan di na me panish no ade na wa yɛ no na me panish na me na hu sɛ nsɛ next time oyɛ bie enti sɛ wo kagum ne de emma kwan sɛ ebe ma me nyina so sɛ me mo akwala ni plan na bibisa enti o e ba sɛ o si an wo ma me ntia wo ba no ye ka ba sɛ wo na obofu na se da bi nkwala antete de sabe nye obeka ya na pupu kwa ya wo ne ono ne ba de so ono o ba de kobi ono nso ba ne kobi ono ne ba ne me ba ne nyina akɔ school ba ako aha de mpese me huni enti o me enu ne kobom enti so o mo koba ne yetumi de wo ba ne hu complain ba ono nso ne ba no eya ye de ne hu complain ba ma wo so tia ne ba ne de nya hwe on de onye da bia me ba na enye na to abo no na watia no enti no enti me monu nku no me ya bashe bone enti no me ye jimifo enti na oso enti me me ban tena fie no because o ka me bana semo a me mpese obeka na mto sa kwala so de anya se obeka se ya na me bo ne kuno ohun kwala ye nyina ye mbenfo kra ye fom so ni nyina na hye ni mu ama o de pama so no ne kwa asole one ne kwa asole me mom case kan ade da kro menya case ka o se ma mom case kan di ontumi ndua mban case kan ban go e ho no drop na up to date one back na ngo asole bim ko si so pama no fidi ne chikura o be ware bio nyame ya do me ware bim next time o ware a oni oba ne be twempna kakra ansa no aware se menene ntwempna se ye de da kra menene be mu be tua na mon ahwe bibi ansa no aware sa pepepe it is say the oba ne se waja aware a onfa won samre onfa krata ne mra ne nkotwetwem pepepe enye bibia na mehia pepe ede na wo bisa na na champon yeah krachi wadaroma oba no bosomme mienu ne fa hu no ena ba mu ansa na mo ware me pacho me ne na nada ne mpo anadwo no kwasiada na ye wedding wie ade be chidwa da kra me ne na okay wadaroma eno no ne ka se won pene ma won ne na wo na wo ka se onye hwan ne de adwene baaye me pacho mia ma se tran no mi hu se akoyan fom so bi awo abrana me nwale ye ti me nko sa ade nim biem ti metra on ti sa abrana me hu no na matra 8 years na obanka me ti na ma me hu no na because of so obanka me nti bitumi ne wale ntem no wadaroma one wo fa ho efie na okotena ho bi na okohan dan ba akoka ho no wona de adwene ba na se wada na pese okotena fie ho me pacho me kura na minim ono ana de adwene ba because me susu ba say se no ye wale me te wan room nti nkwala ne beka ho no ye be ne den ye be ma oma obabi omo wo na kire ya nhya akofoma ba ana because one room no ye wale wi na sika se na ye ni mintimi nya sika empremprem nkonkofa ngo ha flat na ogitum se ene na ba bi ono ne te no obeka se eye efri se ni wo fa fie no te wono angasa person on han na am so on han a wo fa fie de mintimi ne wonkotra ho abraham ma wale and also okay se sa na te de ne dan ba ko da o ma me no ne wo fa nkasa na me yanya de yentuaka na te se wono no toilet and bath kitchen dada ndi etuaka na ekoye anumu adwuma ka ho na ye no ye tena mu na e man kwala anzo nya access etra ba ko ndi sa na te
Wadaroma osi ono no him say 42 years 41 also won fie say me patcho be 47 years 47 patcho mate me da se owade achia me ma me ma onso ensemisa kwanya na busamiensa na urei enso enyi ano ewo homa me yo ora Wadaroma unkasa yemu no na so wo plot bi say plot na dey waton ana edaso da ho me patcho me da se plot no de edin krata ma no so mpenti minya akonya me je me krata no maton afiri ho na emom no me de ayade fofora eno so bebo ablabo no okay no say wa na ton ye ndie nye wono ne share wo ma ton ye me to be 10 years kula na echidinti okay tobo enti se ne oka se wo ton ye kura be 10 years ni echiri bra oba ne ba se ma ye mie joint account ne enkonkoto asase foforo do ama utiri mu se ebi achina bi obekwa akoka se saa wo prot na udi nka age ye ma ye si su fie no obekwa akoka wo ba bi se wo nka ho frisa wo ba aware ase no na ma to me prot da denti no obeka asa okay me da se ebetimi abase eno betimi aye na adwen na meme de na eno ne ma adwen mu ifrise mi hu ni se ya ware ne de ye be chichiri ya busua enti me de odo ni ope ene ma me de ade ne man because paper no matas as na wi njire se o wali wi a saso ne yesi dan a me de because of masas enti obo metafre wa no kakra okay unsusu se asase na woton ye no ho na ede san sensem we aba me pa chaw asase no was started sa de na me nton asase no na paper no kra wo no ne ho enti wo no na se wo hu se misisi no enti wona me won senkae enti emono no ode beba se ene ye gan ode ye ende wodi kan aka be bia na mpese afei wonka se no kan bibi se oba no de adwen bi by se yen hihye na ade se be misremi kan wo ye obi ana ode enatata no ana na open na mse de bia na nka open dodo pa enti no obeka asa me pa chaw eno de minim adwen kronti a memi de mi busa ne se wo ye obi a wo te sa ane ana da bi wa wo hwe wa wo na adwen de untimi nkasa ma no enti de ma ne beka asa enti wa wo hwe wa eno de minim de me ha me ho a me mpani sa because me at times ba ko pekram ne me da me free na no etimi di be na se yansa na bi a wasan yakope ba ko de tia ni se emu ho no na opese ofefuru disable na de tata enti me ka kire ni se obefafura mu danger period no ene se me no be da ba ko kra e bi ebetumi ahia ema botaya disable na de tata no me ka ni sa sabe na de tata no enti wo kro no ho a wose da bi on pesa ade enti na chinchini a age se de wo aka na bebe wan kasa me kon ho da bi on pesa asemo me no de oba ni se me mi enhihye na no kai on kan tram se bia woni me da dodo ana woni se sabre no ansa na no be hihye na no na wo kon ho ebi wo ho a wo yi ano oso sei ba wo mpene na me hu ni sa na no ka se bia wakode ho amana ka se o ebi amabre enso still wo se meye sa moment ndi no onye sa okay yo asemu ye kwaso nyina onomo a omotawade na chi wo fam ene wono ne fam o matede ye kwaso yi na de no ma ya fa ho me pa chaw unse ye awade a ye awade na chitafo oba ne fam ebi enipa mienu oba ne meba ne fam enipa mienu omo ankasa na afi de okoje awade ne de ode awade ma sa krofo wiem no o matene ye kwaso yi na de na omo no so aka fa ho se de metimi aka ne se ono na fam no krofo eta na chi no enim ena me so ma fam krofo eta ma chi no enso enim eden ene ne o ma ya fa ho de o ma aya fa ho ne se titiro ne me mabusuafo fam no ohona ono meka se owu ye ni mu a ahokyera ba me hwe no ode ma koma mpanimfo se bosumi mienu miensem ni kura no menhwe no ana busuafo se ukunu ene wote na ahokyera ba na bosumi mienu miensem wa wo akikro onye sika mrewa
enye sabi asole mpemfo na esa wode ne ko abusua na beji awale na chi no busa won se bia sei na aikoso enti bia abusua na obibi kura no a ombetimi dia bebo ode woba no atuko me say last one we why is us so time we dey ma me fanwie we a o se ma me fanwie o ka me say we o so se ma me fanwie si akran ka ma wie o ka ma me ye we akra hu hia pa dey o dey bisa da me bisa ne se oba no amfa ne nsa ne ne ma amre no ono so dey no be okay oba na amfa me nsa ene me ne ma amle mi a me kokosere ni fira busua ho ene nsa no ene yi ma dansi die se ma ware no ena ono bi aboni timpo se bia onwale bi enti wa fansa na ma dia me dia ba ya dansi e wo wiase nyina hu se waye na adwene se ensa no fa no mfa ma obe ha ma blabo enti metumi awale because afoforo hu se na akoso okay mama nsa musa we oda so do yere me pa che o sisi angasa me ne o kasai ntimi ne wale bi ma ne nyi because onya na dwe se me ba no beba me nchen nso me ntumi nto no ntwene ntinsa no na mehia na ma pa obi a obetumi abo ama ya tete akwala broken heart ya chew wa chimi ya twem dadada because e hyase ntem wa wale nim me wale obi em ne wa e hyase na obusa na sa die poti nti na wale bi ma to me ana mse mpabo na nim se de mi amefa bo nim ade poti no a ojina so minim enti mpaboa na imia na ade na ma mpaboa na imia no ani asa me ho hawo na imia no o how bay ani mpacho no giso no nenim aware ase problems e hyase ntem dodo coach no uduedue mu ko hu si obi abamu a wo coach oba da na me o ka se oneme won komo ohun se mesisi no saada na me hu se obi abem enti o ka ni nsem ya ma me gina so busan se no wadwim kra ne se no wa se bia ejapade kra ebe wa sa asenso e bia oba wa wo ndada no onka ho ntina wo make sa attempt we na mfa sa nje utrim fi se ye ejapade ni ene nkwala ati asomdwom a edan ye de bekoyin ena man ya we se e bia akwala ne papa oho oye na ejapade ama no me ba no eni bia de me no be wo no omo nso ejapade eye me ne uyedimu eye mane dia but eno njira sa wo ba akwo no ba bi no na ejapade a ne papa ye no ye man betumi akopa bi enti onu ntum be pre ye so ye ma ejapade ne mom opem ye ne na tie betumi amani bi atrem enti me manu yo am de man no na man di she na adwem se bia me wa adwem foforo bi obitirim sabra me kenzo no adi kan atu anamo no se me go first kan me anya joint account no dada ansa na ma me be kan semwe o kokko hunu se obi ta chiri e ma na me ma dream ne ne nkomodie no ma me so obi ta chiri ba e be si ne wanka okay problems shase ya wo ade ni mu dodo entem dodo yenka se mo ankasa mo de mo ho mo abusua ewura ma wade ni mu entem dodo me pa chaw de atie ni o wale wie ye no o ti o ma me fie ne pamade ti okọ no adidi ho no abeda ti atams aduane ho asem kra ye ka ho asem ama bi kopie ni branim adenti ni awale na brafie ntembe ye aduane a wo se wo de wadwuma ne hia nti udi fie o ba na adu a bia no akyekyiri bia bla na mse saa de no de mentimi biem de enti ni awale se me so mabusua ho na mso kokodidi ho ne mabeda na zo akodi ma ho no abeda ore no ewe to ono ne me ba ne ono ne ba ne ko oye na adwuma pon anu adidi ne waba enu nti na ma me adwuma se da bia me discover sha nsam no menye because me invest kan ma da bia no adidi fie no abeda na mso me na mabonten se me didi se me da sika zo abedi ho ti meki atam se da bia no emo anwa ne de se nya no fie bia no oho ndi sa ne okodidi no amakra mso mo fie a mso betum de sa ne ben bia dai anu aduane adi ena chance ya no so no metumi aka say do baby e fan baby no enfom so bi free me because mana me ba asi kire na eni ho no mapa ba because abla na adwuma no koyi kosua ni ho me be she bagim anwa ni ho say timi ya sa na me nyina ma ne be ya ne de say ofi say bibia ofi on esesa me na me ye
tina adwuma no sem na ya wie na saa ne mani nyina me nya mfa ma no na start problems. Okay. Abusia meda wase sa wo ka me ho ne ekokoshe video no ebaaye na se ne amunim deda no yentie obakofo adwen yentie obakofo anum asem ne yemfa emu aten enu nti ye wose yensa eka awraba no ewo fidie ma se wose ye twen no na ono nso ede ne nsem ebeto dwa yetie ono nso nanum nsem ansa ne yetumi akasa asem we yentumi ntie papa nanum nsem ebia na ne oka no kra wo baabi ebi nso ana entro nso ewo baabi enu nti ye betwe awraba no no nso de ne nkire mu a owo ede aba beto dwa na afa ye hu kwan ye befa so a ye bekasa asem we abusia me de besi ase da se na ye besan so ahia bim na se update foforo ba me de beba bedan won se na ye be ya won so be hu ne ekọ e wo sa asem we hu me de besi ada se na ye besan so ahia bim like video na share na face subscribe efama me na bibia entimi ntoto na akwem ahada so emergency Ghana TV me din na kusia adepa da se na ye besan so ahia bim. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.